udwan wanyimu no hwie gu so obdwan no place ana ne ho nwini wo ne ba no na ne ho asese nti nome ye fa bi firi ye na ho de koye yafunu ye hwe nation oman no bedase we aba individual oman se nome da oman so a muti supo na skoba demo obedwale party mas ma tinku abo na so na hu tri ebi na ekoso Ghana e na ekoso nome eda yeso e kwa abeso ji wono wa hu na wrade nome eda yeso na ne dase yeti afanyu asase so China mem omuni salandi ye obi asu yetimi kra mo firi hobedi ache Jeremiah 39 Jeremiah 39 because can it no ye nananom tam no apostle na bible read one kan baby ache na mabi se menim de obi samenti teshi balo me ba jodifo Jeremiah ti miensa enyimo no so adwuma ne ye ni debisi odonya me pa nyimo ye nkron no na adwomama wa mu no hwie nti ogu asase no ho fiase tete babro no sei na adwamama wa mu no hwie nti wadome asase no yeso aba asase ni dua on se kanetete no na eden se akolasi so na ya ngro ne bra na wo fafura ya yitwa ne yesi kiri bra nti ne yesu da dwaman Ghana ha but se na koye se akola mfie dumiensa o mpana dunan wonim se de ye waka bia hwe ma mienu ne miensa ba dwom ne ya femfam ye ho kan so na nkente sa obe ko school wato ade ama so mfa nsua ade adwaman star na wo so osua training yakoba dwaman ati ase enti sa dwaman na kwa ma kodu sese kura de ase ba ma fa ba ma tunu de sa de ne koso a e ma no me beto o man so na no me ne beto o man so asa de odi behunu nie Lamentation chapter 5 verse 1 down wasi adom ne mo ho ade sere koi awurade kai de aba yenso hwe na hunu ye ahora ye na japade adane ahora ahoho de ye na fie aye ananafo de ya danda nwisia ne nyanka bia ma me ye nananom te se akunafo ensu a ye nom yetuyaka ye nyina nso ye nyina nso ye nyina ja ye ton woton ma yen nyimo ye num na se wose wokura yen ko achi okra achi ka ye ko ye bre wo ma ye nya ahome wose ye de ye homa Misrim ni Assyria ese de homa hoho de nya no bia no ma betuye sase no ma sa de mai wo ma ntam ho ededa awodeda o be firo na China fo nkura bebre medase aye e ma ntam ho mo ni aduane adi ame ye de homa Misrim Assyria ne nya no aduane adi nti Ghana ni ba kwaka obi manso afedi ya yere se force krama ne na wa na etuo sini hwena ne gina saa ne yema no so eso nke ye ka enema papa nya me de adom Ghana sabi no de ma Israel prekase ye obi akasa ye obi di body obi bonbon frada ye obi koko ye obi coffee ye obi gold ye obi petrol ye obi oil ye obi ati ase but can you imagine say ni nyina akiri no hwe Ghana ya ba hwetin krofo amanso bi twetwere ponkose e bi titi brezi adada krofo ahye na buruchie ne ye guso ton fofofo onya bi ntone boden onti bi tomo no obi na nsa obi yi pieto bo twum se mi se bibi ye man tan na aye tete no atwe me pewe efe okose sisi o man no me kanwa brezi ago to wa hene ye na de yemada kwa o man bi Ghana ye ne madada wa na de koma no enti esu ye ka o man Ghana kenya me ye hiraye onso o se ye nyina otoma ye ene bidie buo pa bidie na ye nsa gas ese ne ye ne atwa nua no yes enti no ka se ye nyina otoma ye ene bidie bag ye ko 1 million bidie bag ko 1 million enti sa ne ma ne nyina no e ba wote o man ma timu sam mema trum die bi ko baabi no mi bi ko baabi ma ba ne mrante e bonwaman eno de no me ba ene sikadie basabasa ye nka no kore atro asuka ho Proverbs chapter 6:16 mebusem ade de no me ba yo mebusem tisia enyimu aye edu ensia no Proverbs 6:16 enti ho Nyankopon asem ade ensia yi na awurade tane ane na ade nso na eye na krachiwade ani atranton atoro se kirema anti de o se TV so ne nsa ehwie moja edibim ku akoma adwene musu adwene na ye hare tumrika kɔ bɔne mu dunkuru no se
ɔdanse kunu mufo a ohunu atorosem ne de wo hye anuanum takra wojam awurade asɛm no ene ekoso na enkoso obi anya asema kɔ court na oni lawyer sika na obi wo sika na wo different na kɔfa lawyer ya try se kwan bi e be fa so e be defend wo no ama de ono no eni sika na different e be defend no takra wojam anuanum tam tro takyerema oni ho so ka no trauma ne no korese ene de yakoso no nti ni nyina yakoso a e davete wo man no free enhyira ho economy ho nti ne Ghana akwara wo mfie du no wanyam mfie nwotwe wo chima bu mi nsa na kente saa ende ne aduane a yedie wa ne me kam no me asem fresh na ba ncha pesie ni aka no me ade ne nkra ne didi fresh omu mi ani die na ma omu chima ah wa dwum no saa na wo sia de di ka no o ne de ba no me ni bi no nkanya saa na awrade ye no kan ya gro blako eko hema wa ka uto wa ka wa no ya mamre ne amane ya ma what you say nti ni nyina ka ho na de no me aba o man ni mu nti ba sa bo so o man no etete nti saa na tie o man ne de no o man ne de no na de di be hu su no wa kyerɛkyerɛ eno saa ne be de ne pesi yi no me ni free o man so be de ne ye free so Deuteronomy 28 verse 1 Deuteronomy 28:1 what you say baby mbacho mabie kenkan me bacho eye Mose wo meto so num ana Deuteronomy tie do no watwe nyiwa ba ko ebo se tie hu hira tifi asem na se wotie awurade wo nyankopɔn ne se wo behwe na wadi ne mena nsɛm a mere hwɛ wo ne nyinaa so a awurade wo nyankopɔn bɛma wo so akɔ soro asi asase so amana ma nyinaa so na nhira yi nyinaa bɛba wo so na bɛto efisɛ wotie awurade wo nyankopɔn ne medase nti ade yi no me fi on so o man betane ya fa awurade nyankopɔn asɛm okay o man ya do anigidie ye no awurade asɛm anigidie pa de o man ne do ye support sports no ne niema bi a kyɛn nyankopɔn tumfu asɛm ɔte ase nti sɛ ɔman ne start saa ɛde no me bɛkata ɔman ne so nti kristofo akra ne nyamesomfo akra ba yere ho mpaebɔ mu no na awurade dom wa yi wa firim nti Ghana de yenam abusia Ghana de yenam me ne Apostle General Moiso say the Voice of Power Ministry International ɛna ye bon komo afa enome ehu ewo Adom Ahennwa Nanim me bana dini nei se ye koda Kristo mpiem ya nkohia ne mununkum dia kwasia da bia don kumpa mu ye behia na ye de pure worship abrew na ya san abobo asamba ko bi ho na ye hunano ni pomasi bre me ne Apostle General Moses of say the Voice of Power Ministry International the way from Techiman na ye sin konwan a ye di sa adwuman minimi sa wa ye nhira ebre ne beso am mabia homa no na nso do adwenkyere no asem bisa no enu nkran hye no nso abre yen na Apostle yanhwe ankorankora ne no me ye ba ye so se ankorankore medase on se no me ye ba ye so ankorankora no ye fa be free ya ba din tuom First Chronicle 4:9 connectem na yamsi nyam nyam si nyunya na na tunudi yabes if so ka se me dia na ewo no na yabes frɛ Israel nyankopɔ se sanka wo rishia me na watere me hie mu na wo ma wonsa di machi wo ma boni bi 90.7 FM na ya bi ameka me no nyankopɔ ma de osere no
That's it. So do bato kowinsani pure. Truly, according to me, kowinsani. Ti asemi e din wo susu. Oh, ebi o ya busu apanyin na nsa na ope. Oh, etimisi. Na ni din ne ya ne dekwa. Wa fato no so. Kwam yo afi. Obi kura wa ne papa wo nkola na opese odi onu ni din tu nkola ni nyina din su. Ma hu sa so ma ti obenti bani. Ti papa na ye kowre ko bronsa kowe ko dada ho a effecting koda. Eden a ba bi be fa bi. Bebra fa bi afri spiritual marriage. Papa bi wale ni manyina because the din no e da wo nyina so e ba ibonsam. Nti asan se sunsum ni sunsum pa no de akase koda no. Nti wote se hwan wo da ye no wo da. Ya wale wa nyeyi. Wo promise ring bebre guos ba ko ren wa ya wale wo. Eti ebi firi ho. Papa na jenkoda na nim nyama tena so. Obi nko di etimi di pre sunsum position. Na ode agye akonwa sunsum ode ne ba na nim nyama ma. Nti o ma no ho ofe na so yenye kunu. Ya wale wa ne ye jao. Eno ye personal. Enna wayi obi ade na aye ne ya no wa bonko adua. Eno so ye wonko a. Ti da bia me ka asem we se me ka no kore na wo ka no kore anto anso nyama nya adwuma nye. Bo turu wa nya adwuma nye. Na emu achinyigye ma ye me se me nye. Apostle yakofe wa be ye nhwade. Obi aye obi bone. Nipa na boni dua. Bia wo de kukuro nkyira anase fa kwase abura anase tomum ne ade wo de abodua. Dua na chi nipa no. Na wakɔ ne sɔfo wo se metwam kɔ. Saa no se dua na chi no na yankɔ sane dua no wo baabi ebo ni dua no. Yetwam we betwa. Bedase. Yentwa dua bom just like that. Ne ye ne say. Obekali ya se nipa no odifo wa asem ni mu ana wo. Sa chi no ne de cheso odifo. Mo nto achi no de wote se hwan je so kɔ baabi ebo ni dua no. Kɔ bosom no. Nyame mfiu. Ah, yes. Yesu Kristo samene odi tumi nyina ha ye. De wo mu ne no kore ne nkwa. Na Yesu Kristo na sempa ya so na ka prayer 30 se ni akwa wo nsekro nkyere ni wura no wa ma odua ma wa nifo. Fo na wadi enche ntini wa fu ado ano. Enti se dua no chew de a. Fa ne kɔ bosom no so. Yes, woni eja no. Eje se wo kosane firi ho. Na wo wia wa besere. Yes. Se nyame behu ne mobo a. Na sofo bi kase watwam dia. Enye ne kore. Na je se tumi bia ni wa. Enye ne kore. De obatimi atwam ni nie. Yesu Kristo so so kya ho. De me ba kire omuni. De otimi twam ni nie. Ebia na obi akoye ne bone. Na wa bone dua samede ne badase. Ne dua na kwache ne ba ne bi. Na nyame bia oni amu hu se o maame ye obi ade am obodua maame ye wose no kore. Sa maame kwan no fa so wie na ade na ba so sia na me maame de na wa dictate spirit na hunu se 90.7 wobodua e de ne dase. Eno de onyankopon wo kwan so otumi deliver no je no. Ko so onyafu so bia. Ye na ne ye janu ma ye bone we ne so ma ne so kantia ne senka ba. Medase enti wo hunu awura nti no so wagoro ye nsa no atro de etie yakobodua no so. Nti Christ amagina de enti me maame na ye ne bone no wabone dua me nka ho. Nti etimi factor me de a sofo wo kwa so otimi deliver me free mum. Ye hwese obi abo obi dua na nipa na wu. Ikra wo ye wo fa bi no wa kesew ene wawu. Nipa na wu a yakosie no wawu. Mo be re no makodan dua no. Medase. Bo be kɔ na no so. Ntifu ni wa pejafo ho. Ekba bi wo frɛ bo dua no ye ho amamre nti no obi wo etimi fa akire. Yese mo mese ntan matumi asi mu funu. Do wu da ho so mo koye me be si funu. Nti sa na tie. Eti dua de se dua na asa na dua no be kyew no. Na wadi fo. Na kyese ye di asem no huhu. Medase. Am wadi fo. Enti wafu dua na wonan etataya enu na edi adanse ama ya hu se no me da dua na kyew. Nti ba bi e bo dua no. Agire ko sanity. Sana nya saade osofu bi aka. Dabi. Ene dua bo no. Enye ni nyina akora na. Nye ni nyina akora na ya wafu dua. Busum bi wo kyew kro ote ayi go so kro. Kro pa dware gu hu nyina ansa no obi so bia kro. Yes ne dia odi ka de kro gu so obi so de otimi di ka yi nsuo kyerɛkyerɛ na nsuo de wokɔ obi a wokɔ afa so ya ne dia obi dia obeso na bia ode se kai pam what aso enti obi a ode oya ne dia obi kɔ na ayese bodam ni di na chi serious what aso ni nyina no eye bia obi atumi wo ba bi de wa ma obi de wa mpagefo akiri kwan a obekum nti no me dia ebi kura na woka asem tie obi wo kaam so obi timi ka se brand assistant wo chia mo ahunu wani ni tietio tikwa na awura na de na kasa tie me panimu sa woni me wo ye hwan sa da word wo ye hwan se nipa ne yi obi a obakiro nipa ko a wo ye ebi a na wo da ono na ni ye nan apostle so ase mo matakari
Apostle format as the pass curtains. 2 min room. Curtains, material and curtains. Partisan, dear. I am to my children. There be no end there. You TV super curtains here showed. I was young. I will say, and as I see a year call a fee, annoying. Obu humpa, make us say, na cast your toy in an bibi techly. Now what dear a pam. One say, yet me I did say, a cocoa near croma. Was sent chimney. Me go bar, but in the mouth. A cocoa banyer, national croma, fear field in the co. And yet Bonibia and Janiato. Obu bet my cotokas be. Na ebia afibia odi mu bi ye sacrifice the sound me na taka na chi nti every present year is say the bus 9 ahwi o mani pa bu tititite eni no so akrabas bebro 20 abeshim dodo na nkasa bi ye curse eyam aniema bi odi kwhye ase na koye no me edan so nti no me de ohene ekọ bebre na ye fa ne tachirema so ni titilu James chapter 3 verse number 16 Yakubu, the my name should be a Chironoka. James 3, Kaifi 8:10. Yo. Yakubu. Yo, mebacho Yakubu mani timi yensa. Eyi mo eye nwotwe ko si edu no. O say. Na sa kirema de woni pa bia ntumi ndwedwe no. Eya de bone a eye remfo a wuduru aye no ma. Eno na ye de hira ewurade ne agya no. Eno ara nso na ye de domi woni pa waye wo nyankopon su ban so dase enti no me ni nyina ne kase gina woni pa katrema so katrema ya mawo me ma na akoda na fom me kwa me fa so me kasa akoda no wo bebre wiase me na wo ka we kire wo bebre wiase wo be kohwini se wo se ampa so ne papa so wo bro sam wo bi murubi kohwini bi ante no adumi ya ma wo bebre wo wiase nsuo ni anwia ne be fa wo ampa be hunu no yesi nsuo to wo ba gotafa no what you say enti ana dodo no fie ket onzo wo say ketama ne de hye otumfo nyankopon na no de safa no me firi mu apostle mede hu se me individual no me di machi me da se de obi anya nya sika no ya na anya waye ka yesi ye feri po obi akọ set so nko akọ ye yiwa firi what you say osu kan ma so niema adwuma bia wo wiase bia wo ya aboka waton nsu aton kokompo aboka hwehwem bia nipa na obo me dua no so ni ho wawu bede na yadane me da se eno na wurewura ma yetimi sire nyankopon tumfuo ma because when you repentance nti wo hia se yetimi deliver wo nipa ni ho because woni me busuani bia eno de nyame ba jew na mom ma fa wo yere wo bisa me se me mfai ampa ma ni di kosua abo na chemia sofo se mi twam dabi eno de wo twam ntwa jiso ko no ko gidanim guase wo mu wie ansana afidi ho ndiye ntwa dabi na ebede na ye yinumi na frime so bedase dia me ye yinumi afiri so say Paul kan Acts chapter 2 verse number 42 wose mo wonyem free na mapusua konto nchiri nti abusua bia no me da so tu be huna wurade a na wa power free ati ade bi de ye nsa we ebi de ye ntwere yare ebi de ye wuntem ebi de ye sunsuma ware ye nware won ma ne ho ofe pa so bia kwa wale ya no waba bisu ho a ya che obonse busuafuo kankan bi ofio no wa chechire o ma wode no da kwhye baabi na omu bre ni nyina bi ye no me apostle etumi ka se no me no de de ya no kan nko na ye adwuma na ye hyeda ye di bi kan za me konsuo ma ko dome wa na me de ma no me kasa no no me bia ntumi ma wa bra wo ket wa no mem na ade be kan sama opese nipa no enya no ti se wu swai untimi fa mumu swai esa wo kam yete de ye kan wa kadi achi nti awale yakura ye wale no nsema ye kan ye duabo ye bo ye hudua be committee a dua ni nyame so man nyina mu na wo ba me no tie me firi achi da juwu na tie ntana ba ni na no na sa wo nyale nwi manye ngobi ma je no me asoa what you say ko twi polygamy asem e ma wie yu mate nti ni nyina ka ho nti eye ansa na no me no be adwuma bi afiru katrema why obi oba be ma bia what you say oba bi din sika hwe be ma bi ama no be police panyini be bank manager oba ba sia ye adwuma den de hwew o ma chok money to botom tontale ye hwew o skane o chatale me yansa na yansa no me taki oba di san man ne oba ya tuatua me ya fo adwuma ma no be police panyini wi aso oba ne mfata wo kase be adwuma yes to run pant no wura dwaye no pan to ase bo di kanchia o boate se hwan wa hwe ba usika nso aba dan commission ya no bia bodu akun
ana abaji obi sika boni bi ene pa ka tell me na wagim sika we kodi ne ye hwe ti police fo bebre wu onya fe ebi gina ho no me what you say nti ade bi woni pa ni mu fo so obi bodua na se di pa ni ye bayifo anya adwuma enya no kre na de ya na wo mu se so ye bayifo a eno ko fast cause odane diem ayete se wonim nyame na obi a wonim nyame na obeto challenge a nyame betie wa gya no to wo de be fast cause wonim spiritual principles obe fefa mu obe du awrade ani mu ntem but wonu wonim ode hinta no nti sa na tie to wonu ye bayifo nti wonim bayi nyuma nyame ya dom na na sukode che be bayi topic no na obet bi mu se bibie ni ho no ye be hwede chiro no be kafa bayi no wona be se bayi no ye wotuntum ye wokoko ye ofufu ebinuma ye kura okade no ho woni wase no eno no ba be kwa wade ne ye de konto ahye ne to be ma ye so ne beda no waso tem otasa prada zamoni ya so ne imagine ya beja ochira ne abeja no systematic cafe na mo be wal papa tos munye careful me mei and then to production team nyanya sam ke to akra to sofia systematic every lam Friday no why production ne ma me adwuma nyasam ke to nyame nhira wo nyina mo bo adwuma se ye be koye nim apostle na chese no so de e ka wo ho no sanity e na ye nhwe Acts chapter 13 no me bi wa ye instance na ye adwuma passion yes eno ye omo nyankopon no mu apam anase wo ye bayifo na ne bayia no den na woni sunsun bi aba ho ba no akasa tia ne kam wo nipa no ya ana waso kamera si uso di na tem na unim sunsun ko yin mu adwuma bi kwa ye president wabi bacho mabi yo reader kan bacho 13:6 eba ho me wacho asomafo no nyuma tudu miensa enyuma ye ensia ede eba famu no Sergio Paul ne Elima atifiasem no otwa mu supo no so koduru pafo no wohunu wosuani osumani odifo trofo bi a woye Yudani a ne din di ba Yesu ona na waka amrado Sergio Paul a woye obadwenma ho ona na wofre Barnaba ne Saul efise na orepe Nyankopon sebati na osumani Elima no enso sede ne din asechire ti ara no osi won kwan no wohwehwe se odane amrado no firi gidie no na Sora wafre no Paul nso a honhom konkron aye no ma no hwe ne din kan se wa na da ni musuo nyina ye wo ma obonsamba tire ne nyina tam se na opese yi na die na adwuma bɔ no ana obi kanya mesam no kurem ohini bisementi ase ampi bisementi ase aso bia na nyame na ahye ne se onyi atan no kwasem obema kushukuku abba wani so bia na odi empo de odi two afena tinchonchoncho da se sawa hem utla konya so nan so da bakum nti obi Nyankopon berese ne yen kanasem nipa o mo se nyamesem bia no me ba no so wasetene ni nyina atamfo bonsam ba atonse ho a na ni fratata ya nti wi hu obi a oni nyame wa yonkofa nyame wa apamo a yen den no ya ne life man o jijine wa hwi a na do nkwa kotwa so nti no me sa ne de ye wonko a eto instance na about so ebusuafo aba Facebook live no so anti Anita amampofo Adom akon aba nyame hira mo papa pawie muguso pa maame ya ofosuhima enso ewo so bi afi na nasi edu da all the way from America eno no so odi achi ya wono so ebo adwuma ehwe yen Benjamin ati enso ewo ha osofo Wiseman Elijah Asaribedi akon enso all the way from Canada eno no so ewo ho Barbara Ekuya Nanama in Stifle my darling Nanama good afternoon Nanedra Drowa Teresa Che Obapa Abigail enso ewo ho Carmax enso ewo ho ono so ewo Facebook live ono so Kwesi Dixon pa Kwesi Junior nyina wo ho Obed Techimensa enso ewo ho Joshua Ishen nyina ewo Facebook ya di achi awie ya so jei ko momompa ye mai na ye nko TV so
ɛnim sɛ nkyɛ senior my deɛ bɛkɔ TV so ɛno deɛ friend show my ti sɛdeɛ yɛ asogya no deɛ ɔdeɛ bɛkɔ ɛna afei ɛyɛ ɔmaba paa wie ɔmayɛ adeɛ because ɛnɛ yɛ first day nso the way a ɔmatu adi akyi no mekora yɛ me nwanwa paa Cynthia ɛnso wɔ hɔ owusu Richard Amponsa ɛnso ɛwɔ hɔ bi yɛ a wɔn nyinaa ɛdi akyi esi asamoa God bless you so much sɛ awia yi wɔbɔ yɛ akyiri dɔm mo kan ho ana ama yɛ ho ayɛ dendenden sɛ akwaban apostle wɔn de ɔsome kasa mi di akyira yɛ kasa okay nti ɛno ɛyɛ personal instance one by ebi na see 2 Kings chapter 2 21 2 Kings yeah kaima mentem 23 na kra me pa twa hemfo mo to so mienu ti mienu meye aduonu miensa 2 Kings 2:23 na ofiri woforo ko better na orefo akọ kwan no so no mo frank to bi firi kuro no mu pa be goro ne ho ka kire no se atipa free ana odana ne ho na wo hunu wo no wo de awurade di dome wo na asisibere ya mienu firi kwaye no mu ba beti wo mu mo fra aduana mienu no firi wo ko better ka me ho na ofiri ho nso adan sane ba Samaria eti wa hunu nkra mo bokra enu ntine nyankopon anim yenim akora nim panyin kra bi oyɛ bɔne wo ɛna akora keto timi so kamera sine so ne papa bi a wɔkɔ suku anyama bodi abɛyɛ president dinatem ma ne kana busua ne papa no akɔde bɛ hoahoa no ne wɔfa ba akɔkɔ yɛ asambere ma ne mpɛso atɔ ntimi anya hwe wɔda to fɛ no na boyetu na kyɛ wate ase oni aban bi afa otimi yɛ nsɛre wɔpɛ unum sunsun kwati sa papa kudum obetimi adome ho ebɛyɛ adwuma wɔbrɛbɔ wonse ne wɔwuru sa kokora tipa foro ba ne sere pampoma pepa no me de sere no obi ɔta de yare yɛ sere ɛno so betimi ahyia yes no make us ye betimi atɔso obetimi awoma na amane bi akɔyɛ yalefo obi ɔta tonkrɔfo ma ho wanhwe a ɔma nim yɛ hwehwɛ ti do nipa beguo no ɛno no wotwa nti yɛntwetwi obi yɛni obi ho fɛw ehuro ɛdi no meba sɛ huro na ɔdome wɔ mu yi nti sɛ obi gyegye obi anyame ne wabam obi gyegye panimu bi obi kasa tia panimu bi a ɔdome wo a ɛbɛyɛ adwuma deɛ waguo no ɛno ara wate aseɛ nti bebree fa no mi mu yes di onipa guo no wotwa nti na nkora 42 nyame am favor wɔn difoɔ baako mu huru no nti ɛnɛ no na ɛkɔ so president alfo bebree anya no me afra sɔfo anum oh why na wodi eba mu ntina mo kan ebi nka no kore o won se ebi ni hyada se yedi nyame ho fɛw se nyame nipa bi ahyɛ nkom ne yɛde nkom hyɛ na yɛ fɛw die na sɛ mo nkom hyɛ ne so bi dɔɔso bi nso top fare ho dodo Manchester no dɔɔso ɛwɔ nkom hyɛ ne bi no so bia na se kuro bi amansɛm wom wate ase kuro bi amansɛm wom ɛna 31 so no mu aso mu hura sɔfo na ne da sɔfo no bɛti koko ɛna ho aso mu di ya ho fɛw ko yusi kama asofo de atoto kasa kase de yɛkyi akakrakaka odi atam obetimi anyano me oh wahene president of obere anyano me o kwa bezo won kora nim da bia wa trophy asmasma no so bra djuma no ache o se ke promote no ni nyina no me to do the right thing na nyame mpagya o se no me ba yehwe nation family ne ba individual san kranko kwan be so na oman no ye be ye free so se ndi agire san ko hwe wurade kwan be so na oman ne ko hwe wurade no on say ye crusade ana on say Joshua dume Jericho according to Joshua chapter 6:26 no mfie bebere akire ena obi ye so beto obesi afasuo ni bi won so kan say so woto of kase wo pagya afasuo ni bi masi hɔ afasuo no a do obedi kan no ne be di kan enwu owie no what si gate a the last born so nya dey obi sɔre so obeye de na si kan ma mentem wanyi no mi amfiri hɔ a etimi da busua no abra ayi ɔman no so kyɛ nti dia ɔman no betumi ayɛ ne sɛ ɛsɛ du ba bi a ebi ni senka yɛhwɛ national cathedral yɛ cathedral yi ai sɛ Christopher po na agya yi sɛ mayensi politics nti ɛna obetumi ahai because nkamofo wo mo de na nka yɛnso yɛ deɛ
bibini na se bia beto aba ne yesuro ne bibini a ya ganaze ye nyina kokko akọ bompa ya kyereko bia 7 days aso afro so nyankopon ye se nye Christopher se nye what you say enti ni nyina kan wo bi te no betu de no me ado yes no me se ye Christian country ye ne o man ni nyina so da kase ba ko tese nkramofo mu di na do ne share ne bonti onu fa ne botom sikansi me ye sofo na me hye bo se nyame ye madom na apono na ano pono na awurade di Joshua chi na wote ne apono na ano pono na awurade di Joshua chi na wote ne nka asase nyina so papa asem so ba mu wo first 1634 kai mame ne bere so na beta ni he chichi Yeriko na baka Abraham wuyi bere woto fapem na ne bakuma Sigub nso wuyi bere osisi apono awurade asem a wonam no mba Joshua so kan no exactly sure exactly ne ba wo do bro for exactly ne so ba ha bi what you say on sabam achew wa domia mana chama ni pawura fi ebem enti nyankopan nim de obi di nyame domia empepa enti o man na ya ade ama nyame o de nomia ma ye enti na Ghana ya bere sa no because kane wo hene wo hunu bi pai ye tu menke ba akwa ye kentema babon frada apem si wo pai just ye sunu enua kase be se 9 tese bebu di ball what you say ye ne ande ye nsafem opon na kom de wa onua bi de nchine gu hu a wadi atwan ma me fufu wadi atwan ma me fufu wai menke tudie wo de hyefunu numa bene na wata so ko bi timi so wai awro fie adwane enti no me Hosea forces nyame na me kan Hosea forces no me do man so a mo bre papa eko ebi wai enso first ni aboa na hwenimu nsuo wo de di fufu ntoa mienu sa dan kwa ma na no nkonkwa nto twene fefe na wasa de atom na no na no wasa atwebie na de twa fufu no ba miensa owi a wa hwia ntimi ne aduanti fa diwie fa ne nsuo no diwie owi a lasa wa na wa hwia guso kai mam odi fo ozi ati na nyima yinsia ba ko no kai firi ba ko na yo na ya ne nyima ba ko e ba so osi osofo no oman no oyi osofo no oman no aten koi munti awurade asem Israel ma na awurade ne asasofo anyo ham ese awurade ne ye ko anyo ham na obekire die nti one oman ne ham na nokore ne adoye ne nyankopon hu nimdie bia ni asase so so afi wate nokore adoye nyankopon hu nimdie ni asase so adoye nokore ene nyame mu nimdie ni asase ya hunu sa so na so obentie tutu akuma so na me kun no ya se faloya na sa no de yemla emra sa nyankopon nyame anu na sa ne no na de tike ko ye ya ne atu atu ye mfani ntum ya hunu sa so ma si na akum esi edi asem no o mai bia no rule of law emra ne de chechire wo hunu sa so ma si atutu no ya sa pa evidence ane esi esi di asem no ne ye hwese eyampa wono akan ne so be di asem no na no nyame mpe no e da bi ni nyame pe wo pese mra ne atu na no wo kan wo se atentre ni be ya dwuma yankwa se kenka ba enyimo ye mienu ne se ntanka nkontompo wo ya me de bejewo wo ya me de bejewo ade ne kura no so se me do asem do nyankopon me do nyame me kama kira me hunu da so waye waye ni ka wakọ badwa ya ba the boyfriend pan was told the carpenter ni afia mbra ai ni mesi what you say na kunu dume no enya adwuma be ya adwuma be oba na yire so dume be ma no so be ya adwuma ono so be ma no so save ni yiri din anka wura na make sala ti ono so ne yire no enka be ma nko ade ono so ne yire no so dume no a be ya adwuma sentina ne yeni nam no mimu enu na wale bebre wale ye betumi abọ pempem eni 3 days na agu ya senya men kwase yabọ ya ni so because oba abayiwa no eni abemu wa anada anyim bosome nan so fun so nye doctor no wa be gina wa shata de na be gina wota nanim what you say ni ebusa no minim bibi esi me ho kwan se ensese kai bom ni ye shira so no betu de no me aba yes awale no mi wom kan okura se me pa cho sofu ya ntimi anche ya nyambosome nan ya wo de muntu ya se ya wo wia ya ye ye suro no kure ka onso se no kure ni ho kwai wose nkontompo awudie kuro no what you say say o mo tim se boya wo hye o man me de akoma de achi oba wo ntumi nyem kota so obeka was political talk no me ebi no
koma mentem wodi kaka bensam na mojahwie go to mojahwie go so yekum nipa ne yekum nipa ne yekum emu nasifo apolisifoɔ bɛbɔ yɛ ho ban yɛsi atunutu yekono ne nyinaa mogya hwie gu asase ne so a ɛde no meba enti deɛ na asie enti asase no dia bobo enti amaga na asase dia bobo na sotifoɔ nyinaa nyinyam ɛna obia no a ɛna obia tosɔre no pa ka yɛde sedeɛ na sɔre ɛna obia sɔre wɔ mu na aso bi de ne ka kura so ku fizi bukɔn taxis egu na dwuma mu ko dwa so ayɛ ntɔdeɛ in fact anaso head it Apostle, my prophet, it is the head it. Enamia. Come on, me. What's a room more money, a real monoma. Asa. A pumpa asa. A pumpa cross asa. No minty. If you bojagu, I want to say, when you sepa mami, wa worry, wa shakawa, or by your bush and watching in tea. What can I tell you? More. Yerwema omaye ti no meni chise ya ho kwabra ne tika ya ba no to pampers te baba ya last sport stadium tumudie oh ti sane mani nyina ekoso a ese o mining industry no ese ya japade ebusia uti apostle general Moises said the voice of power ministry international your besolia or the number in the chat kwan betu dwa sabre ye kasafa no me ho dwumadi e friend Adom Ahennwa Nanim ye Sompa 90.7 ye bon pai seja enche mbe hu etetete no so na ja wiase nyina so atumi awe de wonyame so ye na wi brim enu nti ubetumi afra 0598994994 if sabre ku ya betumi so abem 0598994994 na woso do adwenche no asembisa no etimi abre apostle ye man komo bi bape na epic oti asenti sano me da o man so a muti asase papa so japade atwam ho ahia da so still na mutu hia so hia what you say and now the hwede ekọ banku basia ba batia basia be bon 5 cedi ama so aba ko tinka banku a ye bo no 3 years ago 1 cedi nti ewiase ne gina fa ko tient cross 1 ton 1 cedi na say ne sa na e wo kade ne no me ne be ku yai ko 3 cedi a na ye da Oheneni 3 cedi hello mpacho din baby akase free we dey odi kwa na ba na 1 yetio na kaka me kan ya so kwa ya no sene se ye kan no me ya personally no ifa kasa to bi abuku u ye obi ade ene no kora di contract se to mane ade ya fele no pe di panya baba a kristo ti man pata ade no atwata sema ade no udana about if na o ti hotel normal enye ne yankopɔ bi to bi ate ye wo be bu on ma yankopɔ ni bi no ida mi wo me aso amfa ja kele edi atro ye che wo firo na ka boy 0598994994 na onso mrem se esi jam edum light ana tina ye be koso abo adwuma kopem se ye bre ne be so na ya so akonti apostle na kire se de ade ba ko ade yesuan aye me hu na medwene hu ne se aduabo no ayebo a asofo ne se yetwam na asofo mtumi da ne dua dabi ena me kire se senipa no enye wono na ye ade no na ebia was ye de das na bia ne honhom omlenti afa de domum eno de asofo timi deliver jew emli bi no obi ka se bra bi wo mu area bra na ye ne ho te se ko winsani no ne na ma area ho asem no ne de enye de kola obodua ne so dua ne benya na no ase kire senti it depend the original and it depend pa na obo na we be ifo na me kire no it depend the original it depend pa na obo no ankohia dade bi twa dade okohia obi on so nyankopon tumi a kenya dwuma obu an wode ne bo ne ho safo yin okuta bayi bon sam sunsun wode kumu mo mre no nya bosum bia no afro no an eye saade ye we no ho ate omuso de yes saade no so mo ye adwuma ma bon sam kingdom ne crofo ni bi no de adwuma ye fu bi no nti no me de edani paso a obre tambia no wa afo ani je wani nyi bi udidi so fon
kyɛ sɛ adeɛ nipa bɛyɛ bia wotra so bɛyɛ bi so nko a wodeɛ agyigu ɛnkɔ so ɛyɛ no me nti ba saa wohwehwɛm bia na bɔne bi ba abusuam berɛ bi atwa mu bi kora na wodi panyini bi atam wo ka sɛ me na waka wo yɛ akyerɛ me twɛn na abɛhu ɛna bi yɛde saa adeɛ no abrɛ wo but wonim bɛbɔ mpayɛ na woyɛ fasting na woyɛ ayi until sɛ ɔbɛkae saa adeɛ no na wapa awurade kyɛ wo ho na ɔde akyɛ wo nti nyɛ mpayɛ no nyinaa na ɛyɛ adwuma mpayɛ bi wabɛbɔ saa nyɛ wo gidigidi no serɛ bɔne fafiri di kan frɛ awurade hɔ ansa na wakɔ w'anim mekyekyere me breki me dome me wontumi me na me nyankopɔn me ne wapam me dome oboa ebia na wayɛ bɔne bi nyame pɛ sɛ wodi ka pa kyɛw david committee no di ka ɛpa nyame kyɛw Psalm 51 ansa na wonya nyina so ti duru baabi a nipa kyomfo nsuo tum wayɛ adeɛ no fɛdeɛ nti na aka sɛ nyɛ wa yɛbɔ dua ɔpa fa hunu nipa no ɔnane kyinkyina twan wɔfo hunu wie na ɔna stata wie a Mrs. Soft Maju sika metwam ɔpa dware wayerɛ wangala ti na bi mbɛgyina TV so hurihuri ne ho atɔ no bɛhu ana tim saa na teɛ nti deɛ kyekyere aboa no yɛnhwɛ saa asɛm yi ɛni akwa wo sɛ ko nkyerɛ ni wura na wadua yɛmfa ne sɛ nyinaa ne ɛwɔ adwuma mu ade a woyɛ adwuma yɛ nyinaa na yɛdidim but mahunu sɛ manager yi wɔɔbɔ koro no wɔwia adwuma wura no nti ɛno no sɛ mekɔbɔ adwuma wura amanneɛ sɛ nipa so masi wɔwia wo a ɛno makɔdi akwa wo sɛ ko akyerɛ ne wura fantastic question obisa question pa deɛ di kan deɛ bɛma ɔno anya no mini nie deɛ di kan hu no saa no di ka frɛ nipa no personal sɛ krakye ade a woyɛ mahu baako mahu mmienu mesrɛ gyae na ɛtɔ so mmiɛnsa mɛbɔ adwuma wura amanneɛ mmea wote sɛ obi aka na yɛ mmea ɛno sɛ ɔsaayɛ na woka kyerɛ adwuma wura no a ɔka sɛ wanya adwuma wodi ka yi natɛn ansa na wokɔ mentwɛn kɔ ka nkyerɛ mentwɛn kɔ yi natɛn ansa yes a wɔwia sika amani wanka kyerɛ no woka yɛ nkɔbɛgyae because adeɛ no wɔdi bɔne nti na ka kyerɛ no wonua yɛ bɔne aka n'anim bra ade na wɔyɛ saa fa sika no ma me woyɛ mehu saa kwan wɔ bi mɛbɔ adwuma wura amanneɛ woantumi ankasa na wafa ho kudaa ɛno yɛ torɔ ɔbɔ odua bɛyɛ adwuma wonu ama na no aduane abɔ no na mmom woyi natɛn na wanyɛ deɛ a wone na yiri na ti fie bɛrima no nte fie da bi ɔde bɛrima foforɔ bɛda hɔ wahunu wantumi anyi ɔbaa natɛn fiti ya no wafrɛ ne kura madamanneɛ na wale no agu na wɔde yɛ wadome ɛbɛyɛ adwuma yes di kan yi natɛn na sɛ woyɛ kristoni enti na wogyina wo sɛ nokorɛ ka ni nanso wobɛka nokorɛ deɛ a wobɛsuro sɛ sɛsɛn meɛnkɔ so na ɛnkɔhwɛ systematic yɛhwɛ Benjamin Kofi Ama ɔse listening to you live at estate na ɔno nso gyina yɛ piano sɔfo maame wo da mu fo more grace nyame nhyira wo Samuel Ejay ɔse watching you live from Frankfurt, Germany. Indeed, Sompa is different from others. Said that. Ousu Martin, I say I'm listening to you live from Kransanburu East. Pedro wa Madina Cruzu. On also say Uchai Pa or Indianapolis, Kumasi Tano, so Kesven Junction. Yedana se papa. Say one also Shayen. Na wine beam. Ousu Martin, also okay. Nyako Enoch. Was he doing great work at Edison Ban Obed and also Eddie Emojis. So about Bishop Joe was a very powerful program. Yadama say papa send me Yatiasimuna MC Light and I do Nitina a toast behavior is be about 0598994994 0598994994 Jumedi Jinamupa Adom Ahennwa Nanim Jinamupa worship wa imu da esade asem papa nso bebrew nti ukwasia da wia don compare mu di ha hu kutie ba bia bo modi aso ne be hwa bo mo Sompa 90.7 nyame ya adoma bia yekoye nim no ye be tretri mu na fi yakọ tetrete no so na adehye wu kuma se nso amaba Facebook no so no nso matimi awebi na matie bi nti na chese no hu de no na poso ya hu de no no nti no me no de yenya free no yenye free no etrum ni yenye free waya ade am obi ani abre no de ya okese yemfa ni gie no me wo de sede adumi anya obi ani wa wo sele na ni age wo ho no wo dome wo wate ase gese waya ade ama na ye ya
na obie na no akasa wo be bere wo wiase de obie na no dome obi na aye adwuma no agiro san de na no ko ni pakro no de na no do sa de dane ti no obi bodua sa ma ne da no ane sa timi dane we wan fansuo wanya hwi o de no keke ne kasa senti no so wo ne nkwa wotakyerema nsam de odo no di naba nti takyerema ne yede dome no ane yede hyire nyankopon nti takyerema de nti no so ya nwodwo no ya wuduro bia woni padua ma wo gya no asem de bebre wo no katrema ya nne no kura nti na tambia so hunu ha wa be fa so be control no o tekrema o katrema ko wo gya no a obetimi amwa ka asem ba ko be ko jail di katrema de henya no ebetimi akukuru no mi bia to obi so a ko be hu nipa na wie na wasanya awreho ama no so na asaya wi ko sa honhom bebre ne nam wi ase to kan ya pen waso asom se kaw wati ase nti sa na tie ti no me ye fa bi ne fa bi fra so de dem ya o mutumi ka se eniema me ru ne wa so le dem eno mi ni hira at times ye open prayers ya o mo leadi no na ye o mkeka sa Yesu Kristo nso se mo amaso ane so abre na mkonu ebu mo mra me cheme ma home enti se sa asem go ne ye kwa so de dem ade ebiem ye kofa no me enye obi a oba so dem bia na abanyam so obi ya behwa adini obi wa ya ba no oba bi obi wo ha ne ntare wo dress ye woni ba bi mfa to no so dem ho kura no na adwini ne ho nti na etimi ya worship bewi na obi fun ayera worship ye bewi na obi fun be se 4 na ayera wa so dem ho nti ne nya na ebanyam so obi a wo ne bota ya wo de ba so dem ho nti ne ye kase ye fa no me ni nhyira Deuteronomy 28 no uti awurade asa na odi so ayi nhyira oba na ba ye sakasaka ye no me obi mpo ba afode wa so de obi tim kase wa di won di wo bi what as yes obi a woni di obi di kura da no tin woti nyame ase obi oba afode a odu fie ni akoboni ko amane e medane ntokwa se ni kuza de no wabebo sa afode no ma obi afra so de mo akoboni ko amane se ne wo yire asika fie odi aba afode eno ne no me no sa ni pan benya no me se wa nka we de kura nyame bedome no wodi akwa ho se kura ya papa ne so ba no oba maame ne ba ni ku ni sere ni se wo ma ni 2 series nkoto pan wo se oni sika ai ebetimi yasi eno abeba afode wa yes nyankopɔ kache nyame kache abraham so mfa ne banko ba afode wan kan kire sela so ne na wo no wasem ne aba mo ko sori nyame aba nti odi tra na so ne okukuku no ti afode bom de yan kan kire obi ti no se bonkum ya de ne fan hu no me yire no na wa decide se wa dwumanti abeba afode e fine wan kan kire obi nti ku so sire usika wa ma no na me kire se so bi show ohene nya nyame de na de ko ba afode ne nkwa na de makunu yi oti ase bia ne nyame de be fa so ama opportunity bi nyame anim de yɛmfa nkɔ abusua yɛbrɛ na nya yɛbe akasima mienu na yɛsɔre nkonya so yɛdi hu ya bebre mu fa nkyɛɛ na em sɛ yɛsɛ area ha nyina ɔmadum light ti mo a mo pɛsɛ mo ba so amantimi ama no bia nyame yɛ adoma na su kedi na nneɛma nyina nso atutum ɛde amaye nti apostle fo akira kwan bia da wo yɛ wo counseling wasɔre ene wo telephone number machiri kwa wo tiba market tachiman tiba market twan o china me no kasa ye mpaibo bro nya ne yini tisa na hombone asori di nsamfo tuntum ni kokko ne de keka ho yeto ye nsafrew ena cancel ye wo kuada betnase 8 o'clock ma pon 4 o'clock e wo 21st clinic ne chipe ugina tatima police station wa 21st clinic ne chi if ye toso me yensa ho na me ye cancel asonso wo tiba market the voice of power my number is 0247 1445 86 0247 1445 86 abusia hana yede dwumadie ni besi e fra dwumadie Adom Ahennwa Nanim enim se wohwe bi utie bi a wa yinhyira papa systematic e be boy dwuma papa se producer na fe papa to so ka ho a o ma dwumadie ye kama pa e de ema yen ye sorry de agudiem for ba beto so ye nhia e dachna e wo sompa enkomo so be ebola na ne kwasi ada no so be san be wi ni fikesi mu ha na ye de Adom Ahennwa Nanim abrel from Oheneni Adazoa Adazoa of man premier ni me sorry so ama gudiem for no ato aso ya boy ya ba sompanie enyumunie sompanie kasiebonie sompanie osumpapanie sompanie radio nie